Yeah, anɔtwe aba adwo asɛ wabafo radio amɔ yɛkɔ ne sɛn Ghanaian Times bafo fɛfi ase anɔtwe aba Ghanaian krataa Times bɛ ne kura ɛnɛ ɛnɛ ɛbrada Ghanaian Times deɛ 17th May ɛna ɛwɔ ha yi no, ɔse TVET enrolls record 44,000 students. TVET, technical vocational education, ɛna wafa sukuufoɔ mako mako 44,000 a kyerɛ sɛ wode toto afe atwa mu deɛ no ho a, na kyerɛ sɛ wei abɔ ho mmienu wapem anim. Nti na kyerɛ sɛ wohwɛ deɛ ɛba no deɛ, na kyerɛ sɛ yɛni abere paa sɛ ampa Ghana technical no yɛasɔ mu yie. Sese deɛ yɛte aseɛ na yɛsusu yie paa sɛ bɛduru baabi no, Ghana bɛyɛ te sɛ Japan, ɛbɛyɛ te sɛ Germany, ɛbɛyɛ te sɛ countries a wɔn nso so produce machines no ne ade ɛde ɛboa no. Woba Ghanaian Times anim ha no, ahwɛ sukuufoɔ nketewa, ebi ayɛ car, ebi ayɛ machine ahodoɔ no ne ade. Afei ɔpanin nso, ɔno nso wabere wabere yie papaapa na abenfoɔ bi a wɔn nso wɔn ani abere wɔnim bambɔ nsɛm mu, ɛna ɔkyerɛ sɛ terrorism sɛdeɛ abibirem ato mpɔtam hɔ ɛma ne ho so no, ɛsɛ sɛ yɛma ɔmanfoɔ nya nteaseɛ ne yɛma ɔmanfoɔ nso nya hunumu, ɛnya nimdeɛ ɛkɔ akyire papaapa. Nti sɛ asomasi a na ɔbɛnten nam hɔnom a, wobɛhu sɛ ah, nipa asomasi deɛ, sɛdeɛ yɛhu no, sɛ yɛhanom bia ɛfiri sɛ terrorism no, sɛ wɔn nim na wɔn anya nhunumu a, obiara nam hɔnom saa na o tomatoes atɔ nkoro, obi de bɔmb abɛhyɛ aseɛ. Ɛna kanema mpanin John Dramani Mahama, wonim sɛ NDC foɔ ahyɛ sɛ afei ɛba bɛwura mu no, wɔn bɛyi wɔn flag bearer, na ɔmampanin Mahama na sɛ sɛ wɔa declare ne intention sɛ 2024 ɔpɛ sɛ NDC foɔ san ɛde ne kɔ ɔko no anim biem. Ɛna Takorade Cape Coast ɛyi no nso girlfriend n'asɛm no na ne ababaawa no a nipa bi osusu sɛ nipa bi akum no. Kum no. Ɛhɛn, wɔn nso ne kankyema no ɔkɔɔ court no, court so nsa nkɔ nkɔ remand na wɔtwe 2 wɔn nsa ne nfa no mmra. Enti na kyerɛ sɛ Ghanaian Times ɛdeɛ a wɔde ɛnam ɛno no. Maame, nkɔ Ghanaian Times akyire baako na menyɛ yi. GNAT demands cost of living allowance. Aha, teacherfoɔ nka bom kɔ ɔmo sɛ cost of living ɔmo pɛ na allowance, nti ɛneɛ aban ho bɛyera no saa. Sɛ ayi no yɛaka no awie. Deɛ he? Ɛyi ho ahwan no naano nkurɔfoɔ adi a ɔmode kɔɔ leave yi. Like CLOSSAG foɔ no. Ɔmo sɛ ayi neutrality. Neutrality allowance. Sɛ no yɛaka wie. Sɛ ɔma ba back. Ɔma nti no regime. Nti sɛ wei sɛ ɔmo pɛ deɛ cost of living. Cost of living. Cost of living. National service foɔ soon ɔmo sɛ ɔmo akatua bi, monthly allowance na ebi aka mu. Allowance na fa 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 fɔ nfa fɔ no, ɛno nso koraa mma wɔn. Aye. Sɛ ɔmo yɛ ɔmo sɛ aban ama ɔmo timetable anaa? Ɛno yɛ CLOSSAG foɔ no. Well, aye, CLOSSAG foɔ Ama no. ɔmo timetable. Aye, sɛ ɔmo wɔ schedule aban de bɛyɛ yi. Adwafa, Daily Guide no to aso. Ah, Guide yɛ anim nie. Ɛɛ, sɛ baafo abobɔ no nyinaa so o, ɛyɛ ababaawa yi a wafiri mu yi, Cape Coast Technical University yɛ a ne mpena a wɔne ne te, apolisifoɔ akɔfa no no wɔ mu. Ɛna Attorney General closes Major Mahama trial case. But Cape Coast Technical University edi ne deɛ na it's so sad, eh? Ɛɛ, sɛ ɔn sɛ tɛlɛ bi sɛ a yɛ ɔno ana ɔno a ne guy ɛnura Well, ɛnura me frɛ Cape ɛne some of the lecturers, dean koraa twetwe nkɔmɔ and wotie story na ɔn. Akwasi, ɛna nɔtwe Hey, abakan. nipa yɛ wicked o. Ɛna nɔtwe abakan no, ɔse wankasa first thing ma Safety. was personal security ɛnyɛ security. paramount. Ɛma wo. Ɛnyɛ bɛɛ boso 2 sɛ boso 3 na Volta Region ɛno nso sɛ Zambia no sɛ ne kankyema ekun no yayaya sɛ fridge mu no. Aha, yɛn nso so ɛnyi nipa ni nso, yɛn nso so nyi nipa ni papapapapapa sɛ woanhwɛ yie na wode wabrabɔ toto ase, mi dɛm gye asomasi di megye ɔbɛntin di, ɔntumi nya me bɔne, ɔntumi nya me bɔne a, aboa bi bɛka wo a. Efra ntoma adwoa to aso ma me. Ɛnɛ kora yɛmfo yɛbɛ nya obi kɔɔ so de wo bɛ gya obi, wode wo bɛ gya obi, wobɛba wobɛba no na ahwɛ yɛ asɛm asi w'akyi. Nti da bia meka Ɛyɛ asɛm ɛna o. mebɛfa de pa akɔ asɔre, ɛna Esther Akua wonwie fa nkora no ma menni kan saa adwuma no nyinaa yɛfie yɛgyaayɛ. Wontumi nkɔ ama ne nna because wobɛtumi abɛfa aba koraa so ɔde ne kɔ sukuu, akora ne nkɔduru sukuu. Yeah, ɛyɛ asɛm o. Yɛnyi nipa nni saa, nti ɛno sɛ no nkɔmmɔ yɛde ba akɔgu no. Afei ɛhɛ ɛsɛ mabɔ Major Mahama deɛ nso so. The big one, ɔsɛ NDC can pick new flag bearer na ɛsɛ Mahama no, ɔsɛ bra so. Nti no mpanimfoɔ gu so a ɛyɛ nhyehyɛeɛ a wɔn bɛhwɛ no. Afei deɛ ɔbɛdi amanyɔkuo no anim no, wɔn atumi ayi no. Ɛna ɔsɛ Ghana may import electricity in 2022. No, really, may. Ghana may import electricity. In 2022 mo na moakyerɛ adeɛ da. Yeah, sɛ sɛ mo. Yɛsɛ shall ne may difference wo. Aye, oh. Eh. Nti deɛ ɛhe na ɛyɛ likely to happen no? Is it shall or No, may? shall deɛ mandatory. Yɛka Obi shall sɛ deɛ mu na ɛsɛ kan ayɛ yɛ bɛbɛ mu. Ah. But wei no, Ɔmo sɛ may may. deɛ ɛnsɛ it's likely. Na sɛ Anhwɛ a. yɛanyɛ nneɛma bi a Nneɛma ɛbɛ aha. 2022 yɛbɛkra anyinam ahoɔden ansa na yɛatumi de ayɛ adwuma ɛwɔ ɔman Ghana mu baafo. Ah, maame, fa Daily Graphic nso nka ho. Na Daily Graphic na dwumadie bi akɔ so na ɔsɛ "Support Graphic Tertiary Business Sense Challenge", Education Minister ɛna ɛkan. Ɛna GETFund nso so ɛkyerɛ mu sɛ enwuma ahodoɔ bi a ɛrekɔ so a ɛhyɛ GETFund nsa, wɔn na wɔn sikasɛm ɛsɛ sɛ wɔde pia no sɛ enwuma no bɛyɛ sɛ mfie 3 nea ɛnya deɛ a wɔde wɔn nsa aka. Na ɛno ɛna ɔpanin a ɛyɛ administrator ɛma GETFund, Owura Dr Richard Buadu, kyerɛ mu sɛ saa nnwuma no a aka nsensɛmu anaasɛ atwentwɛn so ama ɛnɛ nsuo aboro biara ma ebinom bu ne ade no ɛyɛ 1044, na obɛfiri aseɛ atoa so awie no nyinaa prɛko pɛ. Ɛna tɔ nso so ɛse wɔtete ɛnam mframa mu. Ɔmanfoɔ no bi ka sɛ kerosene ho ayɛ den, kerosene ho ayɛ den. Daabi, kerosene ho nyɛ den. Tɔɔfoɔ na ɛka, nanso ɔmanfoɔ no sɛ moboa, ebi ni hɔ, moboa mo sɛ ebi wɔ hɔ. Ɛna ɛnura yi school feeding program caterers no strike ɔkɔɛ no, Graphic bɔ ho amaneɛ wɔ ha. Ɔsɛ ɔman no nkɔdaa no ɛnura kɔm de wɔn papa, ɔkɔm tware nkɔdaa no, na ɛno na ɛda Graphic front page yi. Nti school feeding caterers ɛna wɔn sɛ aban de wɔn ka. Nti yɛnya de ɔbɛnoa aduane no, nti banku, kokonte, gari and beans ne nyinaa da nkɔdaa no wɔn anya bi ani. Nti nkɔdaa no, akɔdaa bi a na n'ani da so sɛ wɔkɔ sukuu ɔbɛnya aduane di no, wɔde afumpa nsa ba fie. Graphic na ɛka ho asɛm. Anadwo abafa Finder no ɛto ase ne yɛnsɔre so. Finder, mebɔ baako pɛ so wɔ ha. Ɔsɛ "Floods kill 510 in 6 years". NADMOfoɔ wɔn nkrataa ba abɔnten kyerɛ sɛ ɛfiri 2015 ɛbɛpem 2020, asuyire sɛ ebi a nsuo atɔ na ayiri no ɛtumi akum nipa 510, 510, ɛna ɛpira nipa 309, 309. Na flood event esi yɛ no yɛ 1446. Eti mfie 6 ntam nie no, 54,744 houses ɛna kyerɛ sɛ nsuo atumi ayiri afa wɔn, asɛe wɔ nneɛma Asɛm ɛwɔ o. hɔnom. Na deɛ ehia paa no yɛ wɔn mu a wɔn afiri mu, na ɛno na ama Auditor General de aba abɔnten sɛ ne nyinaa yɛ drainage system, drainage system. Drainage system ɛnura. Bɛsɛ wohwɛ yɛ Akyemɔta kwan nsuo ade kɔkɔfa nkɔ ɔba de akɔ ade yɛ ana ahomete Ɛyɛ nsuo mu asɛm na o. no wɔboa da kurom because woba akɔka nsuo no agya. Drainage system ɛwɔ Ghana, especially Accra ha, ɛyɛ very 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 poor. Ɛyɛ asɛm o. Nti ɛno na ɔmo attribute saa ewuo yi ɛkɔ so ntu sɛ ɛbɛhwɛ na yɛ gata gata ahodoɔ na me ne wo mmienu nso yɛsu ban bɔne no wɔ nsuo mu no a ne yɛde bɔda asoa ne yɛbɛhwie agu gata mu no, ɛno ara na ɛkɔkɔ twoki ɛmɛ yiri bɛfa yɛ na adeɛ ɔsɛ ɔte aborosan so a wobɛsi fam, wobɛforo trɔtrɔ na atim no afei nsuo no ɛɛtwe trɔtrɔ no kɔ a wobɛhunu wɔn ankasa wade pa a woyɛɛ so mfa soɔ. Obi firi sɛ ɔte aborosan so nti no ano no nsuo nyiri mfa ne nneɛma ɛnyina mfa nneɛma wɔ soro hɔnom a ɛbɛtwe wo ne wɔ kaa kɔ. Ɛtie nyinaa yɛntutu yɛn anammɔn yie na nsuo anyira mfa yɛ ah. Meda sɛ anɔkye ɔba adwo sɛ wabafo radio a ma wasomdwe nka mo sɛ mode no apɔ so no apɔ.